Prince Wusu Esiedu Ediado every one of my name cook adwuma atosodia ya ade hia pa sentos no mene moko no mene nkruma kikumba ne ade keka ho no na futu akwa makuafo se ehia so benya asase yantam ansa na sa atosodia no a bosome miensa ntam na yakra do betimi ate no wanya wose ne nei boto wonya konko bia kora wutimi duase ane mane wom akuafo nhwe na ne wonu aduane sa bia atosodie empa yefi ahodo mu da atosodie eyadia eboa ema enuane eyede na woni no bebrensu ewomu ebitise ntosi humba nkroma enyadoa jene ene de ekeka ho World Vegetable Center ehye akuafo nkran se ebe yanka wonu edua sa atosodie bi ewo won fichire na emoa mo ntimi ni nuane pa won fa nuro bia empete so Jessica Kuku Abeidu research assistant ewo World Vegetable Center no chire mu se akuafo pi na ne de enura ebetimi ede wo hawabre ni padua ne epete atosodie so a eno so emu akra se hu se akuafo no bebre ho a omu use bebre ma ne yede ebro so esa na emboa ya pomuden ha ya yegu fertilizer no enne sa ha omu nso a omoye ediaba no so esa na abro ne so enti ya pese ye introduce sa technology a ye friend sack gardening technology and sack container gardening ye atosode ewo bottom and ye atosode ewo containers mu ye betimi aye ne wo ye mfie emu ye mfichi na ya yetimi aye de yedua ya tosode na ese yedua no se na ya yeso ye aduane a ye betimi aye de atibi na ya yetimi di aye Enwechi ena Berekum Kasee down so director ya woda mofa ano ewo Berekum West mensini mu ekyerɛkyerɛ ekwan ya obi bafa so adua atosodie bi ewo ni mfikyire pese akuafo esua firi mu ne kwan ya ombefa so a mo abeye bibi kakra ewo mu fie udua atosodie wo fie a mfaso wo so we su de ohia ne ma bebre bia ohia netetuntum bola se anwa ana se ohia mmoto wode beye botutu ho na ya kire akuafo oni nyina mu no akuafo bi nso ene Adom Kasee ama ne boni Dominic do nyina atwetwe sankomo yi kodwa so a nema yeto ne nro bebre bi kura digusu na ada no mo atwa no moton eno no de yade ne haw bebre ama ne diabetes akura keto na se o be 10 years kura no wanya yade sa nema ne bia emmo nti se ya yetimpo modin na se yetim duadua sa nema no na se ya yedi na yenya ya pomdra ni se be boy ma ya nyina me ba no so mahu se this kind of sack garden no very very conducive for convenience ebia sisi awo netie kakra bi wo ba bi na se o de gu botono mu a o de aduaba ni sisi so sisi a na kire se aye kama ama